Daniel, Tidumienu. Ebrenumu na Mikael, Obapon Makasia, Wajina Homa Mano Besori Ejina. Na ebeye ahonyehia bra, efiri se oman baaye no besi brenu so emada. Na ebrenumu na wobeche omanfo efiri mu. Obiara obehu se watwere ne din enwoma no mu no. Na wana wade da fam dotie mu no bebre benyane. Ebinu bekoda nkwam. Na ebinu akwa hohorade ne da ehiye mu. Na madwema no behran sɛdeɛ ewie mu hyerɛn na wana wadane nipa bebre kɔ trene mu no bɛyɛ sɛ nsoroma daadaa pem na wo Daniel toto nsɛm no mu na sɔ nwoma no koduru awieyɛ brɛ no so nipa bebre bedwane adi akɔneaba na nimdeɛ adɔso na me Daniel mehwɛ na hwɛ na mmarima baanu foforo gyina hɔ ɔbaako wɔ asubɔntene no nsu no ha